near the whole your Daboni Dean Portocassamus, Yabacase sacred days names and special event names and occasional names. Etienne said, I can remember say, I can't Dabonea na interest Dano Yadaboni. Na a choice Dano Air Concon. A holiday da, you want to say Dano Air Concon. Inti Dabone no interest Dano Yadaboni. Baby, I can remember say, I can't say an Dabonea. Ene Daboni nti enye adiwe ana adiwe a yehu saa dan mum se eye da kronkron a ahonhom abosom ne enyame nketwa ebeye bibi ana se ba se senwura mu kra na yenkwa saa dan mu ne se saa dan no eye da ya seda atuesi wo se o ye de kai ahonhom ne ade nti ye ka se Daboni na ne nche se saa dan Dabone akamam you say da the sombo and answer da kon. It is answering your what sa and a din and nam so ema yedima be an answer be nam so in ya if sa in pen pinan say sa in a do so na say ye wo bia yet me gina a day so a de ma ni pakono a din inti ye ba akamam you say your your dapa, your fofie, your adai, ne afasha ahoron so a eno so no yetimi gina so edema enipa edi nti bibi je se ye wo obi dapa eye memne da yetimi ka se ama dapa se edi chese ye wo dapa sansuna ye wo obi fiada nso hu ne say da kronkron say saa da ikosi fofia ene fiada nyina na yefofie nti say kwensi fiada ni du na yefofia ye de saa eda fofie no edin no e be kan nipa no kredi no ye betinya ga say fia fofie kwaku adai kwasi adai echese ye wo no akwasi guy ana say guy nti saa edin a ye de ma obi enam da na say dana ye wo no ye Dabone ana say ye da ye mu say da kon sa edin ya nso no yetumi ema obi bi bra te say ye di afashe e bia ye di bronya ye di Easter na say ye wo obi a yetime frɛ nipa no ye di bronya no be kan nipa no edin hu e de frɛ no nti ye fa na say bia bronya du ni awo obi a yetime ka kyerɛ frɛ say ama bronya basi bronya fabra bronya enti enam sa na aworo ya ye de bewu nipa ne so ana ye de bema nipa no ebi enti sa nso na si ye di afasha ebia ye di ne wo obi sa dana betina ga say e betina fresa nipa na abra nti ye de sa enna konkon din ahoro na edin e da sa enna ahodo yesu yi etimi to the friend saying sa enipa no nti say ya coronavirus abai ye be obi betimi ato ne ba din corona e de a kire say corona mu ana ye wo ne ba no nti ye hwe time of corona sha say na won say bi kika nsem bebre nti sa brain mu no betimi awo ne ba ka say bi am ba no de ama corona ana eto down so a enye abusua nan kasa pese wode sa edin no ebeto abofra na so wode edin no befra abofra nanso corona otimu no etimi de sa edin no to abofra no say e bia ya wo obi sa corona bre maami ana papa wo abofra no nhyɛ dan fa edin no nto eto da sa ne tie na eto da bi nso a omo hyɛ da de to abofra no enhyɛ dan fa edin no meto abofra no omo anso omo ne wona omo te wo mantema na kuro ni na mu se asimesi an of maintain ye wo ni sabre tumbe mo a ni asase efe no odane ma me so aye gige na no ya ye ama asimesi na edin no abe ka inti tempi na no sanso na ye etie nti anya se da nyina mo mudie anso to dan so asana etie inti eno ne se Dabone edin na ye mo ne se eye da konkon sa ye to sa di na
afei nso ne edi hɔ yɛbɛka sɛ awomawudi anaasɛ apentedi awomawu anaasɛ apentedi nea ɛwom ne sɛ ɛyɛ awomawu anaa apentedi a wɔfo kasɛm anaasɛ pɔtɔ kasɛm yɛbɛka sɛ death prevention or survivor names or infant mortality names. And it says a can awomawu edinya ɛyɛ apentedinya. And it say akamfo ogidi sɛ obi wo na nipa ni wu a ni wadi kan awo abofra na wu wadi kan awo abofra na wu wawo bio abofra na wu gidi akamfo wɔ ne sɛ ansa na nipa bia ɛbɛba saa asase so no ɔwɔ maame bi wɔ baabi a maame yɛbɛka sɛ ɔwɔ awufu asase so anaasɛ sunsun mu baabi a obi ase na abofra ne fi baeɛ no abofra ne nso wɔ maame wɔ nti wɔn gidi ne sɛ abofra ne ba ate asefo asase so ɔba no abɛgye mpa no ɔba no abɛgye mpa no na ɔde kɔ asaman ɔba no abɛgye mpa no na ɔde kɔ asaman sɛ wɔgye sɛ ɔba no mani di mpa saa maame na ɔwɔ ɛyɛ wiase foforɔ no ɛni ku saa din no din ne ne de nti ɛbɛma asan afrɛ ne sɛ ɔmbra nti ɔde din no ɛbɛkɔ na kyerɛ sɛ ɔtwe di mpa ne nyinaa no afi ate asefo asase so ɛde akɔ nti ɛba saa na ɔdwen ho sɛ daabi ɛne saa na ɛteɛ deɛ a sɛ yɛma no edin a ɛnya kɔnɔ a anaasɛ sɛbe edin a ɛho nte a maame na ɔwɔ asa wiase foforɔ no mu ɛntumi mɛfa abɔfra no bi nti saa na ɛteɛ deɛ a ɛne yɛbɛma ne din a ma sɛbe ɛho nte anaa sɛbe ɛnya kɔnɔ sɛnea ɛbɛyɛ a maame no ɛntumi mɛfa ne ba no nkɔ sɛ ɔbɛn ne ba no ɔbɛhu sɛ deɛ yɛayɛ ne ba no anaasɛ din a ne ba ɛda ne ba no so no ɛnyɛ akɔnɔ ɛno nti ɛbɛma no edin a ɛho ɛnte nti mpɛmpii no saa awomawudin no ebi ne sumina dɔnkɔ kaya adegyesɛm asase asan nti yɛhwɛ saa edin a sɛ yɛde din no ma abɔfra no a ɛma maame no ɔno wɔ sɛ wiase foforɔ no kɔndɔ sɛ ɔba bɛfa abɔfra no nti ɛba saa na abɔfra no nso etumi ɛtena asase so na sɛ abɔfra no ɛba ɛbɛka asase yi ɛso nti yɛsɛ apentedi anaasɛ awomawudi ɛnam sɛ maame no ɛdi awomawu nti a awomawu no ase kyerɛ ne sɛ ɔwo a na ne ba wu ɔwo a na ne ba no wu nti yɛma no saa din no sɛnea ɛbɛyɛ a ɛmma maame no a ɔwɔ asase foforɔ so no anaasɛ wiase foforɔ so no ɛkɔn no sɛ ɔbɛba bɛfa abɔfra no bi afi ne maame ɔwɔ ate asefo asase ne so no nkyɛn akɔ ɛkɔ a ana neɛ ɛwɔ bi mu nso no yɛwɔ nea yɛfrɛ ne sɛ abosomdin anaasɛ ahohomdin sɛ yɛka abosomdin a sei na teɛ mpɛn pii no adɔfoɔ bi etumi ɛware na sɛ adɔfoɔ yi ɛware a wɔtumi tena ase mfie bebree bɛpɛ ba ahwɛ kwan sɛ anka nyame bɛdom na wɔtumi awo ɔhwɛ ne mu a na wɔ ne mmaa na ɛwɔ mu a na sɛ awo tumi ba wɔtumi ma saa abɔfra yi edin a yɛsɛ abosomdin saa wei no yɛka abosomdin na yɛnhwɛ abosom sɛ abosom kɛkɛ na mmom no yɛhwɛ ne sɛ ahohom edin a ahohom din ɛka ho anaasɛ ɛnyame no mu din ɛka ho nti ɔhwɛ ne mu a sɛ awɔ bɛba na sɛ awɔ ama na sɛ ɛkyɛ ebi a mfie nso akyi waware mfie nwɔtwe akyi ansa na watumi awa otumi to ne ba no nyame kyɛ de kyerɛ sɛ wei deɛ nyame ana de no akyɛ yɛn nyame ama
nti bonse saa edin no nyame yɛde ekeka ho we yɛ awofo matena se amfi bebre apa wo na awo no entumi ema na wayɛ wadwen sɛ ene ne woman mpofrim watumi oba no atumi anyinsan na wawo nti ho ne sɛ nyame adom ana mmom atumi awo sa abofra nti basa wotumi de abofra no eto nyankopɔn ana sɛ ɔde nyankopɔn di bebata abofra no edin ho nti bia adwo nyame ama nyame wa ya nyame che nti saa edin ana ɛwɔ abosomdin ya se ne nso no yɛwɔ adofo bi nso wɔ hɔ a wɔn nso watena se apɛba wonya nti otimi ense ene saa bia yɛnkohu kuro kɔmfo ana sɛ yɛnkohu yɛnkɔbosom bi ana sɛ ɔkɔmfo bi asoɛ so ene ne nkodi nkita ho ana sɛ ene ne nkodi nkomo ɛyɛ sɛ ɛba ne saa na ɔmokɔ ɔkɔmfo ne hɔ ana sɛ bosom bi asoɛ so na ɔkɔ na adomdomom na wonya ɛba otumi de saa abofra yi no ɛto bosom na ɔyɛ wɔn adom ma wonya saa abofra yi no nti yɛsɛ abosomdin nti yɛhwɛ saa edin bi a te sɛ yɛwɔ bosompra yɛwɔ bosomtano sultano subrem nti sɛ saa ahonhom yi mu biara tumi boa nipa no na nipa ne tumi wa nipa ne tumi de bi to saa ahonhom yi nti ebia wasipra ebia abnabrem ebia yautano nti yɛfa ne credit no ne yɛde aka saa ahonhom no ana sɛ bosom kono a ɔdom ɔbaatan no ana sɛ maame no man wo yɛ no edin mu na etumi aboa nti tambia no saa na yɛ no nti sɛ ɔkɔ bosom asomasi na sɛ bosom ne boa no na otimi nya ba na sɛ ɔde akwala ne to na edin na wɔde to no ɛne sɛ ɛyɛ abosomdin na yɛsɛ yɛhu na yɛhyɛ no nso no ne sɛ ene yi no sɛ ne na kane ne yɛsifa ɛto edin no nneɛma pii asesa den na ama nneɛma pii asesa de ama nneɛma pii asesa ne sɛ ene ne timi ba sɛ edin no ɛyɛ obi de na ɔde ato ne ba anaasɛ ne yɔnko anaasɛ n'abusuani bi de saa etu timi hwɛ de to ne nkyɛn kyerɛ sɛ nipa ne de saa na kyerɛ sɛ nipa no ɛyɛ abosomba anaasɛ yɛkɔsrɛ na yɛkɔgye ne fi bosompo akyerɛ nti ɛyɛ ana mahyɛ no nso ɛnyɛ saa na sɛ ebi akɔho obi na ɛyɛ wadwen sɛ nipa yi de brem anaa nipa yi de tano anaa nipa yi de pra nti ɔyɛ bosomba anaasɛ bosomba anaasɛ yɛkɔgye ne fi nsuo bi ho a wanhwɛ na ɔde wo akɔgyina asɛm bi a nti yɛnhwɛ na yɛnhyɛ ɛno nso yie paa yɛdi obiam yɛwɔ nea yɛfrɛ no sɛ ahosu edin sɛ yɛka ahosudin a na yɛpa kyerɛ edin a yɛnya fi nipa sɛnea onipa no ɛte biateɛ nipa no akɔ a nneɛma bi yɛbɛhwɛ sɛ nipa no sɛ ɔyɛ tenten sɛ ɔyɛ tietia sɛ ɔyɛ ketewa sɛ ɔso anaasɛ ɔtere anaasɛ ɔbae nti ɛne ɛsɛ ahosu edin nti mpempi na no yɛhwɛ sɛdeɛ onipa no ɛte biateɛ ɛte bia ɔwɔ mu nka ne sɛ yɛhwɛ nipadua no na yɛahwɛ ho de ama nipa bi nti yɛbɛtumi aka sɛ akwasi tietia yɛaketewa yabolo amnabolo amakɔkɔ ne ade ana ne yɛtwa to a yɛbɛhwɛ anaasɛ meka ho asɛm wɔ yɛ adwuma yi mu ɛno yɛ abodin anaasɛ edin a yɛde ma nipa bi no ɛnam beae anaasɛ gyinabea bi a wadu ɛwɔ abrabɔ mu anaasɛ ɛwɔ kuro bi anaasɛ ɔman mu nti mpempi na yɛka saa abodin a anaasɛ bibiadin a na yɛkasa afa edin a ɛfa nipa no tɛbi anaasɛ mpɛmpɛn so a watumi abɔ ne bra no akɔdu anaasɛ ne bi a watumi anya wɔ kuro no nti brɔf kasa yɛtumi kasa honorific names
saa edin na yɛ edin a yɛde ma nipa titiri bi a yɛhu sɛ bi a wɔde wɔ kuro no mu no ɛsom yie nti ɔsɛ fata sɛ ɛsɛ sɛ yɛma wɔn saa edin no nti yɛtumi bɛbɛtumi aka biribi te sɛ yɛahemfo koraa edin ahorow a ɛdeda wɔn so no kyerɛ de bi a wɔde nti bi a ɔsa barima ɔkɔforoboɔ ɔkyerɛsuo na mpo yɛasɔfo no mu koraa no edin sɔfo no da ne so ɛnam sɛ bi a wɔde ɔkɔmfoɔ ne edin bi a yɛtumi de mmarima nipa te sɛ ɔkyerɛkyerɛni dɔkota ne ade nyinaa no ɛyɛ din a ɛnam de bia so anaasɛ mpɛmpɛnso a nipa no ade wɔ abrabɔ mu yɛhwɛ ho de ma sɛ nipa yi saa bia no saa berɛ yi bi da obi bia a wonya adagyeɛ ɛhwɛ me ase sɛ wahwɛ me na watie me pakyɛ sɛ wowɔ asɛmmisa anaasɛ wonte biribi ase fa nea maka nyinaa mu a wobɛtumi abɔ ade ko no anaasɛ asɛmmisa no ɛwɔ comment section hɔ na bɛyi ano so kamakama anaasɛ sɛ yɛkyerɛ biribi anaasɛ yɛka biribi nso na sɛ wante ase a wobɛtumi abusa anaasɛ wopɛ sɛ wode biribi ka nea maka nyinaa ho a ne nyinaa nso yɛgye tom wobɛtumi de aka ho na sɛ baabi nso atɔkyem anaasɛ baabi ankɔ yi a wobɛtumi nso aka ne nyinaa ama da foforɔ no yɛtumi ayɛ ntiesie da obi biara ase na deɛ ɛtɔ so nso no sɛ wo subscribe a na wabɔ mmɔden a na subscribe sɛnea ɛbɛyɛ a dwumadie biara anaasɛ ade biara yɛbɛyɛ wɔ ha biara no nso no wo nsa wobɛtumi aka ni nyame nhyerɛ obi biara bye